Previously on AHINTASEM. Sisiano, I train me in Saint Dream. And get back one year, and come back on the Piano. Nancy, ready. I train a month. The room, some not your home. Nancy, acquire my password. Umpo, wow, 1 minute at Tianochi. I'm not in my memory. Ahensem winning. Nothing so or Brennan was. I'm fine on to say no crack. Can you see? Must say, I'm not free. A kuja. You no crack. No fancy blago. I am not fast. I'm not here, remember. Until I didn't remember, I'm not here. I'm not a blago. No more blago, no buying. And mammy, no more going on so buying. A Dutch and Lua, but not going on back. Uncle Papi, please be here naturally. Yes, AHINTASEM to say Japan and Entatia Frititio. Resantin, I'm your boss, only assassin to say, Binono. Adasem. Jo. Wo sasa. Eduachi. Wo sasa. Wo sasa. Eduachi. Wo sasa. Therefore, near Bussia Penny. In Framo, your bonny, Sebe, your bonny cry, you cry. In Penny say, it's Yanni Tia and car, Yanka Sebe before, Befankudi. Nanano. Sebin prediasa. It's Yanni Tia and car, Yanka Sebe before Befankudi. And I said, "Been prediasa, be dear con, any bear queen, a shiantokwa. Your ben a pata, is senti, a mabetna, a sema, a sim. Mesremo, kuka, ne cosum, and fanfas will be a braying. Mesremada, Madaruma. A sema beto a busimu. Omien to be being yen for do baako ye ni asumdue yen fam bume abusua pani wo mo se wo ba twumesi oye busua na so akonwa no odi a enye yie saa so no defo nso ne ba noche odi a enye yie ne senti no no odi adwen aba si ye ma ne ba ne wo fa ase brago enware na numpanya se anoche na konwa ye de che no na emum o hweso kopem se ne yire brago wu babema wadani akonwa na maneba
Sɛ be akonwa no ebeka fie ya. Ye ni na ye mpani breku. Ni yie yo ne ehwehwe. Nti mesre, mumientwa bibia so. Mumiema etu nkotwere bebi etwere. Mesre moda. Na ye mfo do asundue embume. Ebusua peni. Mesre wada. Oman konfo. Ebusua. Sasa ngwe pa de nye onu abomu a. Ke betwa ko hum se ebi beduru bia. Na una ujina nananum anam. Na wote nananum kasa. Na wani so ade hu nananum. Ye ndia ye ni frafo. Ensis wo bam nananum kasa akiro. So abam. Ne besisi masum biemra. Asum bia odi aba no. Bejutum. Medase. Therefore. Nadru. So then I walk. Sebe nyado. Mintonke hina. Nema pesmedi. Nemu yi na mepe. Usepenen. Minti ni nkiren kaso. Edania ne de eneme. Le twetwe mu twoneme. Ti sebusepenen so jama naka. Mine waka se mempene. Mate. Ye do bo ade ase. Sa asumduaba. Nti no se afa ne afa agye atum dia. Mesre se momfa nsa entu nsa ye. No boss out. Oh, aye. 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 Newa. No, umani ya kaka. Oh, that guy. Come on, stop it. Okwahe. Kwa du mo kodi akọ. Basi beso jana no, me anu aduane ni na de asa. So de adwuma e wodi ano. Ani so blim pese metinu mu kakra. Wo twa fa ne so akọ. Na wo kra wo so ba te se nie. Ba we di, o de je papa. Hey. Hey. Abrako. I'm so over them was one to do. Huh? Hey, that's it. Uncle. Hey, uncle. Hey, Abra. Uncle. Uncle. Hey, let me know. Yeah, Abra. Yes, I'm bago. Na mi pese na wa bago. Rade.
Ago. Seriously. What about? Mijuso. What therefore? Meneno nkomo friend man boy. Oh, therefore. Now what's the same? Oh, Nanano Mada Horoma Mehoye. Oh, Nanano Mada Horoma. But just as you say, oh, Nanano Mada Horoma. Bibia, come on. You come by me to Banchi Bisen come de bro. Na, I asked me penny tem Nintino. You're a fee. Oh, you know, Namiki cabin children, I'm in family. Nana, kill bay, and now as I do back is soon also. A mamma, any amania castle. I didn't think that's a Oyanis. Ah, I didn't think that's Oyanis. Ah, what for Kuma? What for Kuma? Mr. Kill bay, and I will as I do back is soon also. Kill bay! Aha, nkamu bere. Kamu ba bere. Jai. Nkamu bere. Wuni mama mle. Wuni mama ne. Akanfa mama mle. Wuni se be ma ba eni ade. Se sana nkam papa ye ya. Nkawo, wo be ba benyadi. Agnes. Na kan hu se dwe ehurutira panima o sa o miem kuku nu akaka bensem no anhwe yi a dache wo beto obi nsa na afani yakwa hata na se na wo ne yekoyi wonse mtime bube min mama mele men sa mama mele metime di ade amana yi de mesaba yo was a penny way. It kind of meadows. Oh, dear, your pa. Me papa can't say when the mobile crew hand. Me bring na me yem. As me buy so see Jamie Fesso. Oh, the family say we are my dear, a shame. Me da was sippy. I said, I win me. Empo dear, as I chat to a crown, me baby tonight. A mania jew crum her, offer me preoccupy. Nana munshira na ne kra no they say meya baby atne bia na obehia bibia I was say sorry am beye mawo mi free na say me da wase na me de no so ato ani o free me na ma beye ama oh me da se pa baba so nya odosa amame na se de wa wuni no me ba tachiwa o ma bibia ehia me ade ehia bia wo ye mame aje ga me mame ga be depa se oba penini na ba wa ya properly fie wo se su man wo sisi nyema no akwa na tia nya chikakra ama nyema nyina be gudu so se ga wodi wani be hwe woni mu a na ga obuala mame ani ga mpepa na wo se pani me ya ma ododo enu nkoa na ohia enu nkoa me ye ne dodo na enu anwumre kra se odi nkan ka kire me se wo pese me ye bibi sa ma nanti enu echi no bibie ni ho bie mu aya ese me ye kan ho oh bibie ni ho enu a ye hia me na maka chewe enti no me de beto odefu anim na me na dwendwere ho na esi amem waswate no ku frase yakohwe oba penna mame pachi mate eyu se feni me da ase asida wonyame da wonyame Enubo. Na tia se me le twiri twamaso ho. Me dwuma me tia se. Se ne sen. Empeni force sebe atia bisa eni agro. Den. Ja do tie. Me be me ne na wa ha.
wakra me se wakwane na mfofori honom no no mo akodi agro afedi ade me ho ya ne se obai wa bewre dem wo bra me fanche kura ma me fanto ade animu wo se na ni subire no woni so de ebiri nsan ekwam de wo se da na ni subire no ma me wo bra dem afedi a wo ba tai me yam sese me ti no a me kohwe ya me fra me ba fra no budi me ba ya wu ja me ba ya wu o so kodi agro he kwa do mo ho na me chewa ya chewa me ma kuna do no won wo mo na di agro ja no di agro na wo kona no ho no do no nya me ma adi na ti ha enu bo ase wo die ye ntra so ada sa da je ho de je bi amba wo de me ya dan yango enkuchi yako yewa Chumes. Adai. Hey. Asambai. Chumesi. Tumi bai na bubo. So with me eba kasa tiame. Usu tumi bai ana power. Aso tumi du si de na afo. Sa. Eni ntina with me eba kasa tiame. Ofa nya ho. Usu komwa. Hey. Chumesi. Usu komwa. Ha? Chumesi. Chebibiye. Ada kaba bumi ana. Chumesi. Oba bumi. Bumi. Wo ya ma wo nya ta bumi nton. Bumi. Chumesi. Mr. Bumi. Chumesi. Bumi. Wo ya hwan. Wo ya ma wo nya ta bumi nton. Mimu. Chebibiye. Bumi mu. Chumesi chebibiye. Bumi. Bumi. Chumesi. Bumi. Chumesi. Bumi. Anache ofe. Wo ya ho, ha? Me catch no hinu to fuantie. Na we takabo woni tiri. Na mo de mo ntwe na mo be anache ofefrem anache yam eno chiwa empene force sabi ofrokrobo on frubiapa umia no peya eye abenabo na beda nananom se ne ba ku ba fia so bedi agro na obedru fie no fufia ntoata otwe ni ahwe ban megiri sase ma meken kwa de eda wasom dada empani fo na asoma me ede ni si opani asemi si kura na me ni fio mo frɛ na wo fie na mba o mo kan de yesi kura de kire ti wada o ma me frɛ no kwandu de o dem na wona ntu na numu tu mfa frɛ na mame Mama kwadu. Mama. Bra. Openye mechiamo. Aha, okwantie wonte sen. No krese akumba fia eno bedi agro. E pa chawa. No ba di ndisi. Mepacho ba se boni ebedi agro nti agro ni mo no ka se na ni subiri no nti okofie anu anu abaya mi pese mi busa ose kuradu baaye no nti ntokwa bi yansi oni na anko ma me mpacho da bi e bia na mo koi ni tira mo ho asem wadi emu aya nti na me wa he kra kuma jamu aya emu aya Medici. Aja. Jamu ayo. Yansu mukuni. Moya. Mena. Empani force sebse prebiasa. Ayu apoto yu abia ni hu abibi nkamu ye ntafrum. Kaka utim mo anyi bibi ansi. Mo ba na obi confirm je de na ha no. Eja. Oba wan family ka na refie ha sei. Odi ani je ne baaye. Nti oti won ka se na ni subi no nti okofie. Nwa de nije ne ba no se ni subi no okofie. Uri ko. Why? Enubo. Pia ni mo kakra me ba. Why? Ndia ba ko. Edu chiwa. Asemi ya ba unu se bibi hia ho.
umsi bibi tuye wunyi ni se akode ba he o mai woni na di abrida brada o ma bon opanyin mi di me hwese dia obani gina ha o ye na mu kasa nyina chese o ma bo bofra no na nu mu kasa na chese wo ba o di ni je na ba so wo ko di abre wo ne ko e sa no wo ka wante ne so ma bon mboa bi so mu yi kasa ti o ma na mu ntum ho fo mu bi se mu yi na sa ba bi hello chan Achuma mansa. Oho te sei. Nanu adom ho. Den nanu mase. Na papa no maame. Obi aho ye. Den nanu mase. Achuma mansa. Anopai wonana me frɛ wo a no bedi nkomu hia me pa. Nana yo. Srew. Me nana no me do. Wate? Nana yo. So do me ana. Ai me do pa. E pa masamba. Ai. Mate eni tie me. Abana nsem bi ne ndem kurom ha. Ye ba udini. Ti ana ha me. Media na esrew kurom ha obi e ba udini abramansa ni nyina na se duabo ubi wono a beti se abramansa wa bodua ubi wono a so wa bodua wo papa yesu mankwa ahena na nkyire se bodua ti na me fra wono peya ma de sre de me srew sibi e de bejeje wo a be bo mamane e modua bi mu daw kurom ha wate dua enya de papa fina de kurei emodua bi wate nana yo obi wade nese hawa emodua be bo mane wate nana yo bibia ha okuro mo be ka kire me wate nana yo se me kura me ho na wo ma ohina wa we hunua ka se ohina wa wate penimfo se abobonua ene wu fina ekurei emodua bi wate nana yo tina me frɛ wo no me modua bi me dase ene ti amene me hu se waje atum modua bi mampa ana no mu hira wate Anachi papa se me frewa ya se me hia pa nti na me frewo titini ni kakra ho se me companyfo wo hema ene mpanifo aka no de busu apani etahiem shia ni hiem ni nyina aye wunti ani hiem papa minti sase ade ede na mai papa onye bone ese am na nanom aka enyanti ase esisu gina ese bidu bisim naso adache se me Asiedu a o me konya naso papa asama na wakana sana ade ye desi wona papa nase amamra kwanso no ntimi nyesa me niaje papa me niaje pa me hunu se amamre ni amane ni ahinnie bu nsama me kyerɛkyerɛ wo no amre ya chese na wo so me ahwe amamre na no sutim na ho kwan se gambo chidam henia ni wa na me sɔre a utumtena makonya so so mame ewu se konti hini wo ho de nanso otumi hwe makonya so mame eminti daache o hwe makonya no so mame no bo ho ban akonya na nkodi nsenseme na se brago na me na dom no wo be ma o da ne konya na sama papa asa akonya ya de shiga nemsa ami de di mani yeye oni o hwe so o tramanen o hwe konya na so se be ya konya na nyira na brago ba enyini a wadane ama no so ati ase
sa baby. I bet me aye. What eh? Madam. Papa me dem suru. Ensuru. Na mu bi me hia fi wa an say efri neko. Wana mu ntuo. On kasaye. Agudiem. Nkanka amaya. Tron fi ho. Obi enya kwadu ama odache. Dabi. Me wana me kuntra himfi. Inso kwa boye kura ne atenem. Na masum fiti me mofrase. Na menyini na nana mama ye madom na menye kunu pa bia wa me a. Me santina ahimfi nsansom, me kunu mesom. Efise me ma ware odehie. Obe ware odehie. Na da wura fruit na bia wa ahimfi wana. Wo ya abawa, wonya dehie. Nti probia ono nso ya akoa. Nene nwan. Konfanko na eba. Di nkruma me dia fama. Mi nyanum konkonsanfo. Montenase. Oh, mamu mpre mu ho sorry. Montenase mame. Twaka bene da ye ne wo. Isane mame wotenase. Asem bi wo ho montenase mame. Misra mu montenase. Ade ne ne wo yo. Ade ase. Oh, montenase. Hey, yo. Yes, a more my imagine someone may be champion kwankwan ase anyesa. Se mani manim kan a na mo madi manim kan. Ade tipen ne woni no abedi champion. Tipen de anyemu tipen ne me. Ya na no. Ti esi da ne obedi champion. Ah, se me no ta ahia wa ha. Eja mo na nan kan so ane me be ne dan. Ene kase abobi wo ho. Nyansa mi hiam de dada ntinde nhia mu ide eye. Ene se apia kubi kure yi mu obia mu no yesi apia kubi nye ni hu ni suban nye omo bra kansam kakra na so asesa they say obeware apia kubi beware we dia prinkins ma ben we nipa na no maye bi na munim dia tia ni se enya ware bi akeke ni kwa himfie oh munse moni mu ansa ahimfie na wo fisa ahimfie ho ye somo ho ana o no dia ansa hwe ayo babe aha senye nsem nyina na mote chesa ahimfie ho ye mfuna ye ho ye kura ye ebia no ha ahimfie ho de ho ya mafum kwan ye tie nyina ne se eye oba ahima oh e ma ne nya onwanwa ne ba ohene wa me ya na me be ware no o se o tere o tie na wo be ware ohene wa me be ware ohene wa me kan mamate animanim ya maninum aso ebedi hu adanse ma se mi nyina na nti mo beti wo china kwe enyiwa be na wo gina so edi aba ahimfie ho aba ware ohene wa ade ayen tokwa na asem we da wano na wonam na wo keke sa wo tiwe aposo na abe jemu wo be ware ohene wa minya mu nne en majamu china me ne me be ware ohene wa wo na wunim na me be mama ne minia ye nya dua bi am na mu am ye se kwa abo fresin kwanten kwa abo fresin bu na wo ana wo refute na bia wo krom ha ye wo refute na bia wo krom ha o ya manade ya ka kire no ebia na wonim ada na mo bo me ho pattern na me ba ebia na wonim hie kai wo be ware ka kire me se daye na wo so na ti wani wo so daye ebeduru ne bi no ade hie ebe ye nkoa be ya ade hie eno nye aprinkis ma wusi we adreti abofra wa pesuo na ye ma wa kra ye mpew na de hie ohene wa oh ehwa na mo fu mu no dabi sansanfo me hu ye ne yere ne sanfa wo seso ene mrewa na den ko la keto so ko no manya me abon abode mu abon fefefe na wode de ente se e ko se na brabo aha pinkis ma hweye asiri wa wode
can you be dinosaur papa ni wo papa na so net wo no bo breye e fineko so kasa se wo na ma na me na ngoma ni pa chew en fact se wa no enkeka se wo be ware wo hene wa na eduru na animu e be chu de bia hwe wa no yie sa na be mani wai asem na de wa no aka no what abofra de mo na what na no kra beti mu dwane se mu dwane afa ni kamede mo de be mama mu tiri nkwan se mu dwane Siratoa Owo bel. Why one owo bel. You know what I think? Never done we share more kata. What's it? What's owo bel? Owo bel. And also one guy that didn't need to want to answer. Why didn't you get him? Just coffee. Send back. Next, on the Hintasem. And your mammy can approach. Mum, Safua. Assembly. A many pia sunti. Assembly. We said, we don't tea. An assembly. Maybe catch them. Men can't show me. Damn me. Ujidi. Ene me pese o kantam sasemwi ni pebi prepare sunte amankwa wonim sentamka eya de kase asem wa me ka kire wa no ye kuro mahintasem pa na so me ka kire no eno so nyasem ketwa ti me pese o kantam
Waka go bebrebe ye